Poasem. Poasem. Asami babekin. Hajia Fauzy serious. She. Me die enipa din seye eye ketewa bi. Baby wa brand wo ho du no. Wo be hu a na kyenanko. Na afi wo niam nyina ye basa. Opon dadamfo yi a eya wotai ene ne nam yi. Nanaaddo. Mesi bi turu suku mu ho. Ade wawu. Wawu. Abrantie no na koboa da ho. Waburu na o ka kire boys no mo ho ne se. Wo ne papa kokoro wa yi a na pampa mopai etwempra. Jesus. Na cross nyama se yawo. Na me de amian se o ka no. Na Maria mo se Malia wo se ho ahwan wo. So di ni won chen. Me sheda ka kire na Nanaaddo ne se o se omra. Na ni Jimmy ni wura se firi ho se ensema wo ka nyina no. Chese ni wura fi se wo ho asem na wo ka. Nti wabo ogusu da wa na. Me se Nanaaddo konkonsa. Wasi wo ye kohwini. Wo ye samramani, wo ye dwamanfo. Wo le me fa ko. Over there. Ko fa better na se. Hey, Nanaaddo. Aja wo ye nyɛ unse mate. Me ma pro the school mo. Ha? Esa wo be de se me. Aja, asemwe ka message opase budua. Wajimi. Wo ye Kristo ni. Wo boa. Me se wo ye Kristo ni. Me be bodua. Wo ye Kristo ni. Me be bodua. Ayuko. Ohene ayuko. Me no why na etwempna. Aja. Hey. Ami sister. Me bodua. Abobo. Me nya Pentecost nyame kasa nche. Pentecost nyame kasa nche wan. Lesi mo ko shinsu na gum. Ana me ko sam no no. Nti mo de kroma mo to mo de mo papa bi nya hwede bia. Matimidi wan no no. Bra. Na wo chi no ma ma ni dwane akọ. Ani wonne na me dia wo ja kwa papa woni so. Na me kasa kire mo. Mo na mo baby papa bi enye e wo kroma nse ho no bia fa no kwasa mba me so ate. Me nkwa sese. Wana wa fa mo cross nyama mba me so ate. Na wona wo munipa. Uchiri ho akọchọchọ se mponchi bin. Wedi wa ya opa wo wani wo anfa na se ho no. Opede wa. Anfa ko do su. Opede wa. Be toilet. Wo be toilet. Mo na mankrofo ho nsam ko na makeka. Omusima metimidi ba menim de maye omusede. Wo se wa ye dai. Se wonim se ye ni ho. Ene wa ba begina ha na wadamfo Mariam, ene wadamfo kokko no, papa na akokora na wo date no. Yan ye wie na di. Enti ne ha wo de say. So obobo na mane so woni ye mo atwede obo se confusion. Wa munne ni so ama no. Na me beto na eno ane se me ba ya no wo kɔ no. Kɔ no anko bete. E me dura ma na yiko na wati do. Yo, na Ko kame mu adwuani ni. Be kirem. Na ade mi si na chi papa no no onye obi kunu. Yemrai.